ejina gumasuamu ensem emu na yekọ Ananekrom MA Primary School na adesuafo awodom wo ho ene achechefo de adesrede mu oden ato Ghana ba so ye hwe gumasuamu ho nsem so ankrankra nyankopon ato wo nsem ena afi wodom eka bi ewu manim se wosrada school no mo chechire yache enkwada no adoso abreso nkonwa obetena se no wo mu ni bi sanso na adan ne so kra na yeketu bi nti wosre empanimfo nya wadom na sa kadie wonfa bi emedom wono Santi achim North Empatem ede adesede ato aban no ene womo a womo ewo bi enim se womo emebom na womo sukui womo enye bi aka ho ekonya womo ebetena so abefo mfidie ene niema bi a womo ede besua ade no netimi abom ama womo adesua akosoro abra womo ne Adom News Central for etwetwe nkomo no womo de tudwa se eniema ya edidin atudwa womo eni bi eyade a emoa ema womo adesua entumpon ewo womo esuku womo de sansem we tudwa abra Chief Kofi Asamoah edi books ahodo chalk pencils ene niema bi aika ho ekoche suku nkwadai ehia we school ha ye enkonya ho ya diama ye pa enkonya nyina ebi ho ha etimi tnaso 33 JHS ne to so 5 ya ye ho chire ntimi ntire books e die teachers squad lecture ade kwampo munya mfa nchire na munye windows ne doors no so maye ye kasi nya mensha na pa obi anya be ye study bi kan fa maye da we school ha nipa bi ogina mu edema Chief Kofi Asamoah Mustafa Osmanu ene Adom News etwetwe ho komo di nti otu sa na moyi we had my classrooms bo han classroom ba ko na nkwala itwa ko be 100 a wo the same classroom asenka yenya more classrooms an kebetuma mi achiche nkwala no nka dusua no atima ye easy ama achechire for na nka nkwala no so atima nya nimde esefata enti ye wonema bebra ye betimi aye e de abo ma education system na ye de atumpon opening baako no nso edi ni dwumadi ewo adesua suepon ewo Asante Achim North obri yebo amensa enso ne Adom News etwetwe nkomo efa emoa suku ewo mpatemo no ebehia efi aban ene omanfo enchen Chief Kofi Asamoah edi abeboa suku fo pale aba ben pa se o hanye mai sakan ye ni chalk ne marker ne de kaka nya dubia na isai nya no duba ya na no aye de kakra se bu ha pada ba ko e de mu ma ba etimi yo so de omo a se na me album kakra omo se me kakra no aya omo nso hwe Kofi Asamoah dia wa na omo so ya